Nim sabi ya Nigeria ni. Na nso bi timi tena baabi no adane ho de hye. Nyina ne se. Se wonsasi fam. Wuda fam se tim. Abuhwani nyina so da fam se tim. Koko ne di ahye. Tirefo ne ne mbeko. Mate. Bahu anim so dansa no so echire meba. Mate. Asa echire meba na fi. Na kaka me ka chon se. Se ma sha onansa. Ai. Me pa cho de to so miensa no. Enwale. Ana men na so. Enidi. Okada so Ghana ha. Ekwe me Ghana ha oba be we di na. Sika kwa die. Enya problem. Se ye buso mbapa mo. Se ye wo e bana gudia sika kokko no sa me ma. Go. Go do fi. Oni pie ku abo yasie. Senke se wani twa ne so ba bia mama. Ani mamare Chineke na nyanya. Chineke nyanya manya achiko choko. Choko.